kyerɛ medɔfo uniaba mama kyerɛ nie ɛnɛ nso dwumadi na na yɛde bro no aso wana emra fam kakra mami thank you so much. Yo ane yeguso sɛdeɛ yɛaka kyerɛ mo no yɛde obi nim no ɛno ho asɛm na yɛbɛka na yɛde atutu yɛn ho fo ɛkyia dɔfo a motie program yi nyinaa me nananom ahemfo papa no nkramofo asɔfo papa no asɔfo adɔfo a motie sɛdeɛ da bi anka no wosaka na ɔde ama onua na onua nso de ama onua ane yɛtutu yɛn ho fo enti sɛdeɛ wotie bi a ɛwɔ sɛ wo ma obi so tie bi ɛno nti wodi tie mama ka kyerɛ nyom no na aba bi mmerɛ mo ma wo ale mama ka kyerɛ FM nsɛm yɛka bi ma wo obi nim a obi kyerɛ mama ka kyerɛ FM no mama ka kyerɛ FM no mama ka kyerɛ yɛbɔ mu sɛ boa Mama kyerɛ FM kyerɛ FM yo mama kyerɛ FM ne me nuanom ensɛm bebree ne yɛduaduam yɛbɔbɔ ɛnu nti ne mabɛka kyerɛ wo sɛ me de ensɛm ne nyinaa no mekyerɛkyerɛ ne mabɛgya ne sɛ buyaa ne de ama na sɛ mebɛgya ama wo a na yɛde hey sɛ maaka amanfoɔ na yɛpakyɛw no wote kurom ha me de gya ama ni asɛm na meka efisɛ yɛn nyinaa yɛboaboa yɛ ho na mesrɛ mo a sɛ me nua binom a mofrɛ normal no mofrɛ sɛ asɛ wotie program na wo de yɛsrɛ wa YouTube no do message afa hɔ sɛ wo asɛm bi a wopɛ sɛ yɛni ho nkɔmmɔ de a na wafrɛ sɛdeɛ wadwene yɛ obi a wote aseɛ so a wo de ka comments no no ama yɛbɛtie abusua bɛtena se deɛ yɛayɛ mfunso wɔ mu no ɛna mepa mo kyɛw bebree sɛdeɛ meka na anka wo dan a wobɛkasa kwan ne tene papa abrokyire kurom ha ɛyɛ nsɛm bebree na nipa bebree ka abrokyire krataa wɔ kwan obi afa so nyaayɛ me kai sɛdeɛ maka na nti na yɛn bɛwura kurom ha na ɔyɛ papa hyiro da ahyɛ mmara sɛ wobɛwo a na wanya krataa efiri hɔ aba no nipa bebree ne kasa aba wo nwansamafoɔ sɛbe mmere bɛyɛ sɛ yɛ ne Europefoɔ so nyina nka mum Europefoɔ ba ne bɛde Italyfoɔ ne Spainfoɔ ne weenomfoɔ ne nyinaa no ɛyɛ kwan a enipa dasani ne nimia esa adwemmɔ ne ɛwɔ nipa tim nti no ɛnu nti na amasansɛm wɔ nyina no watu kwane obi atu no kwane sɛ sɛbe otutu fam na krataa hyɛ no yi a wo hawo ne sɛ so obi tutu fam na ɔfade krataa firi hɔ a wo hawo ne sɛ ɛna me bɛka asɛm akyerɛw ne ma show mfonyini bi ama wahwɛ mpɛsɛ wo hu sɛ sɛbe mpraduasa obroni kuro ha deɛ hiani ɛne sikani adeɛ no obi awɔ ne deɛ ɔbɛtɔ ba Ghana so yɛ wɔ nipa bi no asadeɛ no bɛnkɔ ne be deserve ɛnso kurom ha yɛti baabi a wopɛ sɛ wo tena sɛdeɛ wopɛ sɛ wo fie wopa wobɛyɛ sɛdeɛ medical na ka kyerɛ mo no na mo ɛna asɛm a ɛbɛn no yi wasum na tena se na tie ɛnsɛm wɔ hɔ ɛnsɛm ne bi ne mbɛdeɛ no yɛtima di ho dwuma enti saa bere wo asɛm a wo de fa bra ɛnya wo ba burokyira kyerɛ wo asɛm a yɛ ka ne ha no ɛnya wo ba burokyira kyerɛ here ya mani bɛka kyerɛ wo yɛde nyansa ne adwene sɛdeɛ manya baabi atena nti no mpɛsɛ wo so nya baabi tena mpɛsɛ wo so timboa obi enti yɛ nyina yɛboaboa yɛ ho ɛne ti no nua baa ma fa dwumadi yɛato ho sɛ obi nim a obi kyerɛ mama ka kyerɛ no yɛ wɔ lɔyafoɔ yɛ wɔ yubi amtefoɔ me wɔ charactersfoɔ ɔhaw no fa wo haw ne bra asɛm no deɛ hia ne sɛ yɛ no kora buroni anim de ni toro buroni anim a obedi toro na ndia menum ye ne yenim saa toro na yedi na sɛ wo hia mo wafiri buroni hɔ a sɛdeɛ sɛbe woku nipa pa a ka kyerɛ wo lawyer na wo kwa na obefa so obejo na woku nipa de a yankopɔ no so beku bi ɛno nti nne me begyae no sɛ buya me bɛkasa kyerɛ bagyansafoɔ badwendwemma de obɛtena se na tie asɛm yi na afa babi ɔde afiri mu enti yɛ aso na tie me ba be show mfonyi na kyerɛ wo kwa
na wohwe mfonyini no na me kasa ma wutie nsɛm a ɛwɔ mfonyini mu na wa hu sɛ deɛ me ka kyerɛ wi no ɛyɛ asɛm a saa na brokyire hateɛ enti nnɛ tie nsɛm a me ba bɛka kyerɛ wi ɛfa brokyirefoɔ maa na sɛ bɛwo wo ha sɛ wo maame de wo bae no bɛwo ha ya mama mama bi asane no ɛnɛ me bɛkyerɛ me nuanom mama binom ne mma binom sɛ kuro na yaba mu no yɛ nyinaa yɛba no padie nti sɛ yɛba no padie dia ne deɛ mama ka kyerɛ me ka kyerɛ wa ne sɛ obi nim a obi kyerɛ me bɛkyerɛ wo nneɛma ani so me nua bɛma bi ɛne nua baa ne bɛde asɛm bi baayɛ maame bi afa abranteɛ ne nua baa sɛ ɛma na wei ne maame na ne baba ya ɔde ne firifie ne ba kuro ha ma ne bɛwo yɛ asana ma no na agye ne sika ɔgye sika no sɛbe abranteɛ deɛ ne nua baa no behu nyansa deɛ nti a mɛka ne saa no ɛno nti ne mɛbɛkyerɛ wo sɛ saa deɛ wei no wosusua bi bɛ ne maame tena ase ɛka ne sɛ sika na ɔtua no ɛyɛ sika bɛfɛ ne sɛ hunta height papa sika ɔde maba yɛwɔ kindergarten aban ne de makora kindergarten aban ne de makora na hunta height deɛ papa ne tua enti bɛ ne maame ka yɛ sɛ saa sika no ɛnya ade obetua bi ɛde ama baaya no maame ti aseɛ akoduru baabi akɔba ne sɛ fe deɛ pɛsɛ ne gye saa sika no na ɛno ne nnɛ mebɛka kyerɛ wo sɛ saa nyansa wei no adwene ni baakofoɔ tim nti no ne mebɛkyerɛ wo so wo a watua sika de ama obi wo a wo so saa bere yi obi ɛne wɔ hyɛ ase ayɛ nkrataa ne bi wo deɛ mɛma wo ahwɛ w'ani so adeɛ kakra ɛnneɛma a ɛtwa gu yi nyinaa no sɛdeɛ wɔhwɛ yi a mɛkasa yi me nua ɛyɛ brokyire a ekuro yi so no obi biara pɛ sɛ wobɛyɛ ne fie sɛ ya wobɛtumi ayɛ sɛ bɛ woyɛ adwuma a wobɛtumi ayɛ saa deɛ yi nanso Ghana yɛhu yɛ yi asa sikafoɔ nko ara bɛfie bɛtumi ayɛ sɛ yi sɛ mboa a wode yɛka ɛyɛ ade a wɔhwɛ yi sɛ wowɔ wo sika nko ade a wobɛtumi ayɛ wo fie saa nanso broni kurom ha deɛ obi biara wopɛ sɛ woyɛ no wobɛtumi ayɛ Ghana sikafoɔ fie na wobɛhu ne sɛ yi wate aseɛ ɛno nti no kuro na yaba mu no mɛba mo wahu sɛ mmara ɛyɛ adwuma ɛwɔ aburukyire bɛkɔ so ama wahwɛ bi na wode yɛtie nsɛm ande ɔba yi na yɛmfa aba mfiri saa nsɛm yi mu menua ɛnɛ sɛ me ne wo ahyiaeɛ a te sɛ deɛ meka no ɛne sɛ abranteɛ no ɛne ne nua baa no ɛkɔɔ maame ne hɔ no deɛ ɔmo ne maame kan ne sɛ saa sika no deɛ ɛnyɛ ade a bɛbɛtua saa sika no ɛno nti no ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ maame yi ɔhwɛ sɛ saa adeɛ no ɛnyɛ adwuma nanso maame yi ante aseɛ akɔba ne sɛ sɛsɛyi ɛnsɛm bebree na apie wɔ saa asɛm yi mu enti nsɛm apie mu yi ɛno ne yɛbisa yɛ ho sɛ ɛkɔba ne saa na ne nipa na ɔno no wompɛ sɛ wo ho bɛkyerɛ me mpɛ sɛ wo ho bɛkyerɛ no ɛyɛ hwan ne saa bere yɛde sonwo ɛkɔbɔ no me nuanom Ghanafoɔ yɛyɛ mfonsoɔ wɔ nneɛma bebree ho ɛfiri sɛ kuro yɛ a yɛaba mu no ɛyɛ ade a yɛa ne yɛtete yɛ ho to enti sɛ wowɔ aburokyire ha na saa bere yi woyɛ ɔbaa ne bɛrima bi asane fɔ wo ba wonim sɛ bɛrima no nyɛ ne ba ne akwalaa no nti ɔdɔfoɔ ɛwɔ sɛ wo nipa korɔ no so wɔkɔ san no wohu sɛ sika no a wɔtua no
Eyemu mienu mu hanu mo boaboa mo ho. Woni nipa ne nka. Ena de me nua be me ya asem aye kan no ye de koye. Lawyer no bisa say odi sika na ema no. Odi call bank na receipt da so. Oka che ne se da bi. Enti say afutu e wo ho ne say wodi sika na ema nipa na. Either say obesend dia fa bank. Ana wodi ama no wo betwa photo ana ba record. If you say nipa bebre na fa say coronavirus we ba wiase no. Nipa bebre afọ ha mu. And your house na bra manfo ma wabruchire ha ma ne mema nyina asem aye ka no e ma ne mema nyina nipa no bebre na ne sese kohia wo ha wo enunti de aye ka ne se woni obi eye saade we ya e wo se wo madansini abam sese no nti woni pakoro no wo si nkentensa wo so ba di obi sika no wa wo na aye krata de a e wo se wo hu se said ye da cho pese wo no onhia consequence no wo so be hia bi said ye wo pese wo bi e ho nkyere no woni nsa akola anya wo ba ebi ne de na no ne ye ka no akola anya wo ba wo a woni 100% sa akola anya wo ba na wa sori yakọ se ye nkotwe wo mogya na ye nkotwe akola no wa breko a wagire ma misika woni nsa akola anya wo ba wo akose ye ntwe wo mogya na ye nkotwe akola ne de na wo tena sena ye dipa bone semu ya wo ka se ebeboa wo waji obi sika wie a woni nsa ne ba ne nya wo ba no wasan yakose ye ntwe sa akola ne mogya a woni nsa akola ne nya wo ba me nuanom ene nkomo a ye di no eye nkomo a ye kasa kire banyansafo ba dwendwemba media niam a ekoso Ghana no enye no se frise Ghana fo na ye nuanom abawo Ghana no ye tubefo a ye ka asem na ebebo omo no na omo se no se munhwe emaya ne mrante e wokurom ha presenters na begu Ghana no ene staff na be yisini no emana ma ware sa presenters no abebu babruchire abede ma wo 9 mienu ne miensa no besa na wo ma babruchire ha mo presenters fo na mo tabu babruchire ma ba wo mo ma sa nkola na bede bo diska na presenters fo ma wo enkwala na amanfo esensan wo ha no eye ba be yisini staff wo no ene presenters na be ye radio presenters no abenya kwane babruchire abede be ne sa nkola na be wo a bebete ho na benya kwane ba ha free nti beti nkogina ba bi be ka de bepe no saafo no be ma ne gukuro ha na mu nyina ja ma aban ne mu bedi se mo ma ye mwa e ma ye kuro no enkoso e ma ye nua no abeso be wo mu no be hu niam a ekoso wa bruchire na bruchire niam a e kana bruchire niam a enye na ho ba ma be hu se bruchire aso dia enye sebe mpraduasa Ghana wutwa ye tikura ye beba na so enye Ghana yonko ne bruchire ha enka ye mpayimfo no kra be nso ne ma hospital ha Ghana ye kuro wutwa yeti ye beba ye nya ye sika ye nya ye ntade aye ye ko Ghana ye beba ye kuro me mfa bruche ntwa Ghana po na so enya Ghana yonko ne bruchire ha said ye mo so mutim babi no eni ntire me ka ne sa no nka nya nka mo nsore ma mo kura de nka mo wa hoto enka mo ma enti mo aba wo mo ma na gukuro ha na mama ma ne de agigi sika so de toto cars de bremo no presenters na be wo Ghana no radio presenters TV presenters ene sa sinifo no be wo ma yira no ma begu Ghana ne me ka kire mo no e ma na mote Ghana ho no da achi amukunu no be benyina bonkokora be bewu no be ma be firi ha ba da achi mukunu no be ma be firi bruchire ha aba Ghana ho enti mo ne mukunu ne tiwa mo misabe e me ma na be di hwere be ko Germany be ko de say Switzerland be ko Paris be ko we de say Belgium no be ko America no be wo ma wo ho wate e ma na mote Ghana na modi yama mukunu no ma aduma na be ye no be baba yere de be ma ho be hwe be ma enu nti da achi enkwara ne beba sese de kuro bi ya be wo so aba na ohwebe na nkwara ne beba na sa ama ya no so be ne amanfo ba ma amanfo asensana be sa ne bube agisika bum afiri sa afo no ho no enu nti me nua no Ghana fo moma ye nyina ye nhu sei ye ba ne padie adenti ne wunua ekwa ahokyere mu na wa wunim sa ade a wode ye nipa yi no enye na nso wode ye no wunim sa de wo ye nye enso wunua de be ye wo ya nya de ye Ghana fo nti sa ade bi kura na wunua bi ye ya e wo sante ase na wode ye nti ase na wode ye no emma
ahaw bi mebɛkyire ɛma saa abrɛ no a wo nua no so hia mmoa no na saa abrɛ no wɔbɛma n'ani afiri ne suo saa abrɛ no wɔbɛma wo nua adi awerɛhoɔ na akwantu fi na wote no afei na ɔbɛkaaka yɛ busua ɔnhu sɛ de obesi ayɛ ne ho ɛdeɛ ne yɛ gye hwɛ deɛ nna wiase ɛkɔ hwɛ nneɛma a ɛtwa gu wiase ntutu a ɔyɛ mu nhyɛw ɛnna Ghana wopie firi wo fie ɛkɔ kaa kwan ho san bɛduru fie a ne kyɛ sɛ Nyankopɔn odi w'akyi wopie firi wo fie ɛkɔ kaa kwan ho a san aba fie na wo san bɛwura wo dan mu deɛ a na kyɛ sɛ yɛ nyame na adɛn nti ne yɛ so yɛtu kwan na yɛte ha po na yɛka nsɛm bi a obi ti mu frɛ obi ti mu fa telephone na afrɛ sɛbe asɛm a wɔbisa wo asɛm a wɔka wo ti mu sɛ sɛbe nyansasɛm bi anim mo so motu mu data no kura wo sɛ deɛ ne bo ɛdene wo fa wo beti asɛm wo twa obi a bisa asɛm bi kura wo aburukyire anasa asɛm bi no nua bi aka na ɛnyɛ wo da kwan a wo bɛfa so asɛm a wo sɛ wo sika sa ayɛ den wo sɛ wo sika ayɛ den me dia atam kura de ye otumtu a wo sɛ wakora bo ha wo atam no de radio adwuma no menye bi kura ne ninza de yɛte afisa me metena ha mɛka asɛm a ɛbɛyɛ obi ade me obi hawo ne meboa no nti meboa saa nipa no wo hawo no adɛnti ne de ɔno no ɔne no ɛwɔ saa problem no ɔbɛpɛ masɛm ɔmpɛ masɛm wo so wonim saa nipa na wɔmpɛ masɛm ate no kura wo mu no ne yɛka kyerɛ wo sɛ deɛ wonya a wopɛ no ma wo nua so nya bi aburokyire krata yɛ nyina yɛnya yɛtinhwɛ abusua yɛtinhwɛ ayɔnkoɔ amanfoɔ pa sɛbi yɛnim bɛ yɛtimbua bɛ na adɛnti ne watu kwan na sɛ ɔhadeɛ bi abɛtɔ ho na wo de abua wo nua a wo nua tua sika ama wo ɛberɛ a wɔgye sika no ɛberɛ a wo ne nipa ne hyiaeɛ no na afei deɛ ɛbɛduru baabi na ayɛ ɔhaw ayɛ atetee sɛ krataa no adeɛ no ne sɛ deɛ wɔyɛ no adi ɔhaw bɛba kurom ha so mmara wɔ ha kurom ha mmara wɔ ha na yɛhu bi ne wɔ nipa bi ne mu o ɛyɛhu bi ne wɔ nipa bi ne mu na mo na mo adeɛ ma yɛ mo adwene sɛ mo no mo pa sɛ mo mu obi ho kyerɛ no wanhwɛ yi a wo ho bɛkyerɛ wo ase ne sɛ nipa koro Germany kurom ha sɛdeɛ maka atɔ sɛ medeɛ mo Germany asɛ ne meka anua no ma mo ti Germany ha mo ayɛ mo adwene sɛ wo ne wo nua bi anya asɛm ana wo nua bi wɔ ha wo pɛ sɛ wo gu nua bi anim asɛ wanhwɛ yi a wo ne wani bɛgu ase adɛnti no ne obi ahyehyɛ nkrataa wagye obi sika sɛ wo sanama no ana sanama wo na nneɛma ɛwɔ mu a wonim sɛ adeɛ wei no ɛmoa no na wɔyɛ nti nneɛma a ɛkɔ so Ghana yi wohu sɛ wo nua bi po saa bere wɔbɔ mpae sɛ nka deɛ ɔwɔ hɔ kora bɛka ho wɔ ha ɛfiri sɛ yɛnhu ɛmoa bi a yɛn mpanyimfoɔ no bɛde ɔboa Ghanafoɔ no sɛdeɛ da bia bi sɛ yɛ so yɛbɛduru ha na sɛ bɛyɛ adwene ma bi ama yɛhu sɛ saa nneɛma a bɛte hɔ no twene de na se bɛseɛ bɛte afuom wate aseɛ enti nnɛ wo nua ba mama KaakyireFM sɛme ne abusua ne adɔfoɔ ahyia ya deɛ de pra wo nie sɛ hwɛ yie ensam na mebɛtena ha ka no nipa bebree ne saa bere ɔhaw bi atɔ mo so ɛfiri sɛ wopɛ sɛ wo nua bi yɛmfa no nkɔ fie wopɛ sɛ wo nua bi ɔnya ɔhaw ɔno so ɔntra wo ma mfa saa haw ne ma enti wo ba na wɔgye ne ho sika wo ne radio presenter na wo a ɔno radio presenter de te Ghana no saa presenter no so yɛbɛkyerɛ yɛama aban so ayɛ radio ɔyɛ blood test ɛnyɛ ne ba ɔnkɔ wɔntimi nkɔsi wɔ biara nti mo na mo ne presenters na mo wo mo makuro ha ɛmaaya no so bɛgye sika ne de brɛ mo no we die bɛbɛgye ya no bɛde tɔ kaa de brɛ wo akwaraa ne de no wo no yire so ne te wo no yire awo mienu baako so ne yire awo nan na bɛwo ntafo ha no hwɛ mo de mo sɔre am ka amanfo nsɛm mo ka asɛ mo de obi ani mu de binia on saka na de ama onua so wate masɛm no gye sɛ wotena se na waduadua na wanya aba afiri mu mebɛkasa kyerɛ bɛnyansafoɔ badwendwemba enti sɛ wo ne bɛrima bi asa ne krataa ha na papa na tua sika ama wagye na wagye sɛ wɔpɛ hunta height wabrɛ ko wedia alo no ka yodo sɛ ɔno wanka po sɛ ohun sɛ akola ne nya ne ba enti mo so amutua sika ma amanfoɔ no wɔkɔtua sika na wo ne nipa ne nka wo ne nipa ne nhyehyɛ mo nhyehyɛ mmara mmara ɛyɛ sika na ɔgye wo nti ɛwɔ sɛ mo hyehyɛ mmara ɛde to ho meda se sɛ watie me nua nyame nhyira wo bebree wo nua ba mama KaakyireFM nie nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bio send video yi fa ma wo nua na mmoa wo a ɛbɛboa wo nua bi
Chamani beka kyerɛ sɛ Wiedersehen. Tschüss. Bye bye.